eya humobro kwa enipa ye oyi se wa anya badwe ma na wa hunu se wo de okura onkwam a obeye mobo chena saa chena ne nya asase su bi a ho obekere wo echena bi ebeba na wawu mpofiri mu ochena bi ebeba untimi nya bibia bim nipa be hu se wuni wo na oda ho nsu age se nipa na yi bibi ma saa bre no de ne hye mu a ne ma enne na wo a na atimi ye ne o pe bia tse de ne odifo agema Benjamin Meka sai no saa bre ne no Onyankopon afa na okobu na ten anomre me ka che nipa se nipa nto no bo ase o na nipa nhwehwe Awurade nipa mre ne ho ase nhwehwe Awurade anomre me ka che nipa se enipa nyanyansa dodo enipa nyanyansa dodo enipa nyanyansa dodo enipa nyanyansa dodo na enipa ema yenimra ye ho so ne yenkai se ye wode yen kwakura no ye wode yen kwa ekura no se enkwate mu a da bia me ka kire wo se ebeya wo se wode wo ho na ne titiru pa ne se enkwate mu na yare bia nsan ni nkwa na timu ni padua ni mu no okra de wan hwe ya untime nya nkuntabufo da ede wan se etoda obi yesofo enkwate ni mu a saa nkwa na etini mu no ohaw bia nim na onya apomdene papa no saa nipa no oyesofo mpa abo se ne odi bone so saa ne tie se enkwati nipa mu na so oyesofo mpa obo ho se apomdene wo mu a onwene se obi kura ne nkwa afi bibia no oye bibia so hwe enura asem a awiabremasi Ghana ha eya asem onyame nimu ni eyawo se nipa betena se na wasomdwo na udidi bibia ihia na wonyare na ho na ebi kura wo yare da ho mu no wadwene sa anhwe a wo behu because of said yare na no wotin na itu beye wo because sa akrache for de wo ehia wo mo pa enipa no a endura semisi omuye metumi akase nipa ba ko pe na oye panyini ahun se we de ono no obehu ne se ba bia waduru akira he obetimi ewu ebre bia eno ne Asante Mantem soafo dada former Asante regional minister onu nko na hu se wanyini ani mfiri ko animu ebi age 30 years ebi de ekra abro so amrante ne wo no obi kra de ekra im se 35 ne 32 ta brand 32 ne 30 years ono de wo ye dey de ntie ma adwene mu saa ne se abrante na adwene kire nsa asase onya mfiri so abrante na adwene kire nsa enkwane ye obi dia ode nkwane ye de na nipa na hune mobo ode nkwane ode ye de na de nkwane ne dia no oso ni mu tenra awia mu ho no nipa ma akon wotwe
akonya saa nkofo no wo no asase Ghana man mu no se nipa ubenya saa akonya no na wa bre papa yesi obi interior minister on na Ghana ananye interior minister on na Ghana ohwe bamboso ono so ne bambofo ne hwan ohwe bamboso atimi atena ruplem elupre no ankase owu ankase we won na hwe Ghana bamboso ana nya bambo no hwe so no ya mmame efense mu check mame hwe anti your interior minister o na we defense minister pese me kana masem no eto ne kwazo se the American sa na tie sisi ya no muyi masotire yo se Kenya nso erupre ni bia te ahwe ma nipa asewu ode okay ma mo prophecy ni mame epu ya prophecy tie se de ne sitie se kana bibi man ne Ghana man ode tie prophecy no ye ntie mra sisi ansa na ya to waso Israel nko pona mu nso se hwe na be hwe na mu se park kese park esupa na be ko pona mu se park no elupretu na elupretu na elupretu ti na elupretu ti elupretu toa so na rekopo na osehwe na mhwe hu se afi alupo ni bitu ye no ni sima kwa na alupo ni se ba fom edimirika de ahotene ba fom rekope no se alupo na to fom na enipa tiem na prekopana hunu se baabi alupe na teato no baabi ahwa se na nipa tuntum na ejire na ize nyankopana hu so oda weri ti SOMAFO a efiri sabre mo na edi manim alupe se ebe teato na nipa wu asi kwan so ba eri man Ghana man ne amana man se alupe ebe teato na nipa wu asi kwan so ba ena bonus plane crash yes ene tie sen 23 April 2025 ene tie no plane crash ya nipa behwe won krawo ena ye di enimu plane crash nipa dokoso ahwe won krawo ena ye di enimu sadie eni swado nu made ne teto fom na nipa tiato nipa tuntuna na etwa ho ahia ebesisi nura yesu oma ne mparo
So major Nyankopon Oman Empire. Mura Yesu Kristo Oman Empire. Doctors from AMREF and crushed minutes after taking off from Wilson Airport. According to Kiambu County Commissioner Henry Wafula, 4 of the deceased were AMREF staff, including the pilot, while 2 civilians died after the aircraft crashed onto their house. 2 others sustained serious injuries and were rushed to hospital. So we have lost 4 people, including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died. So with that, we want to do, the government will engage serious investigations. We have all the personalities, as you can see behind me, and then any other brief will follow. The Cessna Citation XLS registration number FYFDM had taken off from Wilson Airport at 2:17 p.m. en route to Hargeisa, Somalia, before it crashed into a dense... Amen. Amen. Therefore, as someone American, ebia na yasa di achirewi. Uti commissioner izo nyankopona no hunso a adano odane di chire me no a na no hom so kan se plane crash no ebesisi enipa be wu Ghana abi man so eyi ma plane ko ya wododo sei e beden won se 2025 wi pray ebibi man ni ade ebetete ato ama nipa ewu Kenya fo nso de no nse e shaasi udi otie prophecy no a o se Ghana ebibi man enura ye de ba ade achi ye we mo so de aba we na ye to asem no so we na me ka kire o se etodifo adwuma me ka kire o se onyankopon se we ye bone a ade a wo ye bone sofo asoreba eda munyai sanum patapano eni echinyedie hunu no ejanu mo breso mo ji echinyi kamo mfontum hofo na mo ani mram ho so otie enkom hye ya ose Ghana ebibiman amanaman pray better theater pray a better theater 2025 ye de ba nura enura ko mse ye de ba na Kenya fo kwa asa mu suyin omsu di awre ho asema si Ghana because nipa mpanimfo na wu nura no oye den a ebe ko akiri amana man hodo bebre beti omote so ombe jame if a defense minister enye ni packet wo nye di break to wo wu nipa ne de wonnam wa wonnam wo sa bet wunya benya di bre na no wunye ni packet wo di bre ne nye di break to wa e wa asase we so Ghana bambo nyina ye de hye wonsa asoja fo nyina hye wase a police fo nyina hye wase migration fo hye wase fire service fo hye wase levi fo hye wase navy fo mo hye wase enya asem ketwa enye di bre ketwa enti amanama be hye ase ejame bet enura se Kenya fo jame ya ene omunso sawo nyankopon a oyo di fo ajma benjamin nyankopon Kristo Yesu ni papa no miro Yesu Kristo ni papa no se me ka kire wo se wasoma me a brother tumirika entie nipa anasa wonim se de ato obi mu no obi na plane obetimi afo plane o ka se da fom na me kan se bi se di bre ne kuta se nipa nwotwe kro mu Ghana no sa di bre no obenya mu ba ko ne na fom
Asante former minister Mr. Sapon because pre-clash ibe na say wo ye NDC say vice vice chairman the whole Ghana NDC vice chairman na wo sa aba na ye beto a oni nipa e ko ho unim ma di pabo unim nura ni patu unim nura ni padi unim anamo ni patu enso watimi aprenya enye position kitwa unim kan krofo boy a mode pesa position bi mo abo ato agu o mo abo kana to agu mo anya obi kro wa sese o saa ka no ho adwendwenti wa e confuse onya pressure enye di breketwa de otwi captain mienu asese na mo twi flight na helicopter no saa nkrofo no mienu ana me ensa no e ba cho me no te Ghana hai da ben ye di eni hu helicopter sesi ho ye hu ebi sesi ho sei ye hu no bi me te Ghana hai me hu no adakra mako hu sa helicopter ni si hai da bia me hu na nam wiem beto obi de wanya akwanya ono won netu e cho se dibre ni nye dibre ketwa akwanya no enya akwanya ketwa nanso ebritie ya etwem se sunsun te se de awia abo na nipa hu sunsun na enwunadwo na wo ye dey sunsun na yira saa na omo na ye ebetimi ato memene hwe ebetimi ato memene baako yeso oboasen empatemu baabi last time 2024 mukoto aba na wo pe MP ubetie kwa kogina unu ka obebo we mu nyina echi yeto aba na wonya na wasanya dibire bio onye dibire bio eno danchi a yesi environmental minister nso ka ho me say master yenu mu nyina mu no enkwa ne kura saa akra we mu nyina no wo mu ahunu se britie bi nye wo de abetimi afiro mu nsa de me ka che wo numere no saa na wo de ekura onenete a wo de wo te wo awura fi wo ho enkwa no so firi mu saa ensan ye wo eno na ya na ye ne osome no eye ya no hwe na ka san kwa firi mu na san ko di fodman ka be hu me sei de nka wo che ne saa na nka meche se metise ya onam Kristo so fa me so apatawa ma Kristo na oba ete se me na onye ohomia ma okra wo china wabenya nkwa ama okra wo china yese we de Kenya fo so ato wo mu okwa de ahwa me be konkon kakra we de ato wo mu omo planes na eye adwuma ni bi no Ghana de say ni plane bia wa ha omo plane na ye oman ne dia so de kan ne fe Ghana Airways no we ye fence Kenya flight atiahwe akum nipa asage apade se nipa no mo Kenya fo de ensia no me pa wo je o enne omo ka so mbewu me so be flu plane no akukuru ase ne susupini na wafa mu no wo de nya visa wie ni twa o take it wie ne kwasa ko flu plane wo enya di break akra bi akura na woro mpaboa na yesi uduru ba biri wa woro ya woro mpaboa na na mfom se yi no uduru anu akohia no afa na ade ahyehye se plane no kwa akura menti ase se ye die yo she agoguru ase ewo mu no na you bet watch it down sa na wuyi bibia da de bia hye wo bia esi yifiri wo etenya asem kituo tu benya plane no kura wonya visa na wonya take it ubenya plane na fro no
so kwa kotena mu no eno enafom na obi a ebrebre wakotena mu ni ji aba se ne oku o ka se de si nurai enipa ekofuru plane helicopter yi o ka se ebi kwa no mko bi mu kwa eno wonfu bi da enti ofuru na etu eno so motimu nya mbeka ho ase se na ade tie o mbedi ho nkomo be se na omu kowu no mu be fira saasi so bedo for sa de tie o sa na saasi we etie onyankopon hu mobro anadia sima pe otimi fira saasi so ube free so se sunsum eno ahwede esiye ya ade ba ko ya ne se enipa omo bebi di o masifia kese wo kaasa kese enso ya se o magubotom so ya kanea na nke nipa obi ko afom se ya se o mo te se ahabayere nipa ne aye o mo te se ahabayere o empanimfu adimu ate se no empanimfu adimu se pa no ya ye o mo sa ahabayere edofu he asase we ema no na ada odanwe me wo so now one day you live here o hwempanimfo pete sei hwe dibra o mu wona hwedan papa bi o mu dam hwe kaase o mu tetim me sei dollar na ohunu se ho aye den no o mu dollar ne ho nye o mu den me na me ka kirew empempe ko ya no mo te Ghana sei na yesu dollar hono mo di dollar no mo di yo mo ade obia nyare na hompofre mu nipa nwotwe off de ya ne asase di hwemo emfa ho ntu di bre bi abenya so ene obi nya di bre kakra wo asase we so a omu nipa bi mu oni ahụ brasie bi mu minnim de asase so di bre no ya na esiye nipa kiwesa odi bre nyina achi no nipa no atimi esia ma na wuti se de ya chekromfo abo na hye no obi a wosom wo man no saa na asase tie edi hwamo atimi esi ama minister mua MP mua se environmental minister se hwan omu nyina ka ho omatimi ahwete se de ya chekromfo a ya bo na hye no ye chekromfo kro abo na on hye sei ye hye no on hye sei ede ne bae eye saa na asase tie ebetimi ato wo be koda kro ebia na de obeda okete so ene wawu we mu so de ato omuni eluprenati ato omawu omahye ni nyina nso atemu wo wa oda okete so wuye Israel konkru ni nyankopon ka se oda okete so wu nti wo de atemu no mebu pa ma ho akiro ena we de elupreti ne hwe jahye no wo hye nti atemu no kura na me de ba no we odika nya ne de in advance we me tene so da bi obia benye na temu se de otena ha na kwai chie asasi yo obia benye na temu se de na kwai chie mami sisa en ha hu
eni afefede achi afefede beyi wama dakro owo sha ase se wo ba sei afefede bedwane agyaw bro ho ase hwehwe awurade akira kwa se wo betena se ma awurade ta sa adabi owu oba onyankopon na mhom so na metumi so ne bakro kisoso na nabofo so abehia okra no agye wafiri owuo mu enye honam fam woye o owu achi wuo owu achi atemu no owu achi amane ho asem na mene wo kan etoda Kristo suma mi o kan nipa kwambone o kan asafo na kwambone o kan asafo na kwambone a obitumi yesofo osi eyi yenkasa sa de na hwew yenkasa sampa cho nkrofo ma wi omo kasa asai nipa mpe no kure asofo mpe no kure o kan osemi ye panyini empanimfo pa na awu no empanimfo pa o omo na awu no dana empanimfo sister mesro eni de yetimu ni de yadurumu yachi e ma legacy ne trouser na ada asofo dem so mbedi wo mochi ewu mbedi wo mochi ewu mako huna mane daachi eni pa ya o mawu nyina na me ka se obekomu no wonim so obewu nti wonye na chihwe empanimfo so ombeduru se mo se sabre ko amese ko hwa asase ho lines o moye ya asase ho connection kri because ne chance na aba ne bre na aba o ampere ama ne kra o pere ma de behu se wanya de obenya na asase so bia mpa cho me se ye onipadua dia na se onipadua no dofo akina bi na setime pro dia hwe ye fa ho to onipadua so fa ho to kra so ne tenase fa ho to kra so ne tenase wen kasanchire wa wo so wonye sika kakra be pacho me do fo wonye sika kakra eyo dwene wo kra so ho kakra na da bi wo be fira asase we so wonye dibre kakra eye di no kra wo dibre no na bre wase hwehwe awurade nyankopon yi wo kwa asori wo beta no nya awurade hwehwe o eno nya awurade hwehwe o afiwe mi wura fi bosome kro ne ayi edakro ese izo ne ngopon ne honhom so ma me hunu sa afiwe nipa be wu papa nipa be wu papa esi afiwe mo no se omo mam information bi se e video no ho mo mi te se ye no a so ho esi afuwe mu no osomako a afuwe nipa be wu asase so nipa nsusu nka bi hye mo ne nipa nsusu nka bi hye won be wu asase so me kai kasa bi o kan kasa bi kasa na kan me tia adana ize nyankopon na mo so wo da sa suma sa no o kan kasa bi edofu mesrew me jan Yesu Kristo wo buru hu no so ha ho ma nuema o de ko hwe nkofu ye no mo nya accident yi ko hwe adan o mo sisie ko hwe cars o mo titim omo tena ase de ma saade ni se be hu so mo wa omo ho odene omo gya ho eno na me ka cho Job chapter 21-23 o se to da obi wa ho ni pintin so no wu na men kan sem kakra nchiro David nyom aduanan kono ma men sha se mfiri
enyimu aye edunum Psalm 49 verse number 15 Osi na mekra ade onyankopon beje no asama adonsem na obeje me ti asema David eka David ti ase no odwene se ne kra wo ba bi ko me pa cho ene ye ne ete obi ameye yensi David o David nya nshira David nya yedie David nya ahoto David ye nkunim defo but no odwene se da bi ne kra be fira asase so ene David wo woyi ene kakra ba branch ensem kakra ba baba wansem a on kai kra se bibi di owuo on kai se echine bi obetumi afiri saa nom asase otiso wo hunu han eni owia ohunu esum eni da sum on kai se obetumi afiri so de David nya ye nyina ene obi kodi hene pe ni wura afi so obetumi afiri asase so obi koye MP pe obi koye minister pe ni wura afi de me kan so obi nye mese sofu kura ya asori duru ba na ni wura afi se kakra ba ne nsam onya sika kakra na ni wura afi se ne kra be fira asase so na wa sha se na o kekan se hunu kekan se mo a na kwamponi nipa be hunu ne be ka se onye nti na o de deceive nipa David ye wa asase so but otenase hunu se asase so no matter how ade bia benya na asase so no matter ne nano Queen Elizabeth kora timi asori efra asase so ko enya ne pe o onyankopon na metumi so no wayi no enipa be hu so wo dibre nyina Queen Elizabeth hu ye mpacho dibre na okura ne din ne ye hu ye ene ye de bio ye mfa nya hwe bio ye waste ye wira ye bola because omo akoni podo na da ne e fence ye bola opase se amunkotu na mo hwe the David ye dia wo din na asase so no David say hu se ebere bi ba ne kra ntena ha ene wo se ono de onum se ne kra se de wosi ahwe na kwai no ahwehwe awurade nti se de wosi suro nyankopɔ yi ne ho firi bɔne ho nti ne kra ene nipa nya sika onsuro bɔne omu awurade dina mese enya nwanwasa na no Yesu Kristo mi awurade se ebeye dia ma defo so obekɔ nyankopɔ ahenim wanga se defo ntimi nkɔ nyankopɔ bet o se ebeye den na ye nokre sika ba nipa nsam anyi ya no dwane ahantan dwane ahantan dwe ene ahantan minim mahunu apatu pre nsuba bo china nsuba bo echina enframa be fama nkosu ye atu ogu echina apatu pre nipa nya sika kakra onya so bia no tena onfa nipa nya hwe omu nipa sister to bo ase o sister ja Kristo Yesu bobro ho so to bo ase o asase be yiwa madakru bia de odi wani ato so a unhunu de twa sa wo ye na unya ho me ma okra no asase be yiwa ma afei de wani so betetew na bra okra be dura samado unum de ntia David kan we o se me kra de onyankopon be je na samado nsam unum de ntia o kan ye tia David kan sa watena se ama awurade wabre ne ho ase sister me se odifo adwa me ka kire o onyankopon ta se fona no so o se o ba bi atwepe me no obeto watwene asumi kan kire asasi se oba bi a wotwepe me afobu akan enne na yeso so de tumirika be se masenkanye modifo ne de ni bi masenkanye masofo ne de ni bi asumi mom kokko enne makon bone ne mo nsamone ebra mo wo mu enuema amo ya amafon mo tena nsori de mom ye frem ani awie ya se mo adwene wie ye kum ye friend say mo nkwadwene aka mo adwene asofo de gije mo hu sika didie oso oba wo twe peme oso ba to asase we so ana wu beto na pe ba bi fa atesa akura wo fie no ya de bone na ma me ba
one na so pe ba bi kofa mane meto na mpacho wu ahe na betimi afa sise ni nipa chinya alashes ne ho ahon asem o me nua ba emmoa wo asofo ne de omu nka o because omu kan kombe de wo mu omu hunu se ne mu mpenya me akwai mu do awurade e wo mano ene mo ni giem ne nyuma o de beje mo se emade mapo ti sofo nso opeso ye awurade ba di fo nim sa onum so be umma biem itu ono kra onim no aka kirew onim no aka kirew o ka on be ka kirew se kristo som de no anu akomam mewura yesu se akoma ne de aye ma no eno na anu ne kan ne pie ne aniso eyawra hosem odi fojma Benjamin ni Rachel Steve ni higher Rachel City ena numre edu onyankopon asem mawe David se me krade onyankopon beje no e wa asem adonsem de ntia David ka sa ne se David aye ade etene twene ho afiri bone mu asam ado ye baabi a abonefo wu a onyankopon to wo muguo asam ado ye baabi a eye oseye bia onyankopon de ma nipa a wote asase so no di bone ebi a wote asase so na wotwejeri wo wisu so what you see ofa yesi bi the left stick green blue black yellow brown red na what they keka wano unim se wa ya afa di awurade nyankopon mark wato ho dada sisa what dey tena what dey mese unim unua ma awuo mo pekwa beka de wo ho unua ma awuo omo tena na de eye owu achi de ya ne se unya kono akoduru a wanya no hu kese anka unya ba asase so a ka basa pekwa so be ye no maye asafrade asamado obofo ma kwan da wonim ni pe koduru asamado ma sachira hwe ye ka ensachira ensem kire wo ha won hwe ya obeka se ye no obeka se me mpawasem obeka se me town obeka se me chiriwu beto koduru a obi ntufo wa na abesachira adenti ho no behunu adekodi antima oba asa ama ne anim obe pese nka unya obenya akonya bia ba na nka unya biem aka akonya bre ne okwan ne bre ne akonya bre ene okwan ne bre no ene ne asemi nka akwan bone men kamon samone mo yone mo mrato e fa nkire mo nti asamado e baabi a nipa bi a wudi bone bia ho no wote to na na wo fa nom ne ye kunu ye yire nom ne ye mba bi ewu ye nyina de wantimi anye de etene na wan ma abrabo a etene wo nyankopon ne mu no wote asamado ti da David se wo no ne kra de urade beje yefiro na urade beje no iso nyankopon ma David kra nko asamado da sa asamado ya bonefo bia asamado ya bonefo bia ne nipa abetena se na abaye ne ope no wu a bekwa koduru ho brother empra ho mfa kwamboni bia so wo peyedie to bo asem awurade fa no kura ye wadwuma onyankopon abetena sama no krom obabie kwama ma nipa ado onu kura nti na no nya no kura nti ne do Joseph o ka sa na ye na ho ofe ene na dwen kese e ba to da bi no kura nti ene fa lo do no fa no kura ye wadwuma magya no nyankopon babie kwama odi fodjo Benjamin nyankopon babie kwama empre ho ti waga so di fo agman mem fa kwambo ne bi so anye bibi ma asafaruade da ebra wuo da mani mu yi de na metimi nam kwambo ne so ya maruade anyakopon ne be so me hwe me se na anu oyene so afode ekro okobọ maruade anyakopon se afode ne nyese aniko asa wo na wo na wo pre ne ho kobọ anyakopon se wo wadi nkwase asem okobọ afode o afode no enwane ne ma ode kobọ afode wan ko wie o nyankopon se minka se wo na bebo eno wadi nkwasasem apo
woyɛ niamo ho hwɛ eti ekwan bia mefa so na yɛ kwampɔne na me de adwen kase ebesisi awo ntoatoaso yi na ma gye mu nsam sika wodo na maka se me de asi asɔre dai na me de atoto ba ase ama asɔre na ma de makoda ko bie branch wa na makoto asase wa ha na makɔ se hwɛ me di sa nkwase asɛm na se me wu se pɛ onyankopɔn wanso me saa obeto me kra twena samado na me nko ne me di ayi odifo a me di nkwasɛm a medical wasamado kɔhwɛ ho me de mahunu ho na me kan wasɛm kyerɛ wi wa mama hunu nti kɔhwɛ adifo egu ho omonu omo so mba asase so be di adifo enemrante fa nyamedwuma ne ye omaye omo asa adwuma ne omo ade ne wura fi se bibi di nyame ne wura fi o se bibi di nyame a ene di nneoma nyina so na odi di agro ozan nipa ofama oya asori ni biara adentia because of the onunu benya abranti esi so odi nyame ya azan brother wawie ye okra be kwasamado ti David so watena sem awade nti onyankopon be gye ne kra afira samado nsem oba gye ne kra afira samado nsem oje Kristo Yesu bobro hu so odifo agima de makato se asofo ne betame yeso mo tame so o se no yonko a o tan bo se Kristo de amame no o mo meso mo mfuru betene ntenhwe o mfi wo mu eso mo mpe no kure o mo ya busuyefo mo mpe no kure o mo si Nyankopon makwa wo nyame apede ho because of mo mfa so je omunu benya omoto de ombenya ne se nipa benya nkwa David se mekra asafado be gena sama adonsem enanu a empanifo mawuyi defense minister ne ministers awodo ne MPC ne pache wo nanu alumba wuye no musu bobo bia malumba wo na omunnim saduru wo muso na omunnim se omonso aduru wo muso na omode ne kwa de be ya asene lumba de heri asi ya tu wo mu eda ho modifo adwuma Benjamin eda ho ma wa wo hwe me wa wutie manumere eda ho ma o se me kra izu Nyankopon obeji na samado nsem obi kwa samado enye papa obi kwa samado afobu aka no obi kwa samado ya ngono ankeye adentia asamado nkrofo ye nkrofo betena hasi no mu ye ni mo pe no mu po awurade Nyankopon no manhwe le kira kwa ampe ne kasa kire obi ye minister o sifie wo kasa papa o free sura be hwefo mawu abranti afi no kodi adura pesika abranti o afi no kodi aduru apesika afi na abranti be kum obi e de akogiska o so obi mu okunu oyi ne honam akoa bi o de kopeska obi anya dibre oyisu Dallas a ukodi sikaduro kum nipa ebi ana wan fa saa kwa no so onya dibre no saa ne o hwe o ha no enipa kwa de ba be na doye enso mpofiri mu wawu saa na asase ti brother de na ha ho o promo betimi apaja asase akoyi na ya on ka se to da wo de kodi sikaduro eto da wo be didi a o me a ye modwane bia bia mkra ntimi ni ha ho enipa hu said there one day you live and I know lumba onwi minister si omunwi omu ese minister se de odifo adwa menkai obi a wo ma menkai edine no menkai obi omu de Asante former regional minister ene de won fe no omane you fidine no won de mekai pass say de mekai omane boama hona boama ne boama
so what you say so say din nko ade mekai eye din a say Ghana ha no obo ni padodo na anim afa no bi so kodi aduru so odi be pedini dakrope asase wo beja ho ni tietia no brother sister dakrope asase wo beja no ho do ma ye mo we obi so be fa ne ka mfa nkomi enwe o de ne cake on fa ka no kwa ko me fa cake ki enkomi enwe ka ne ki o me fa nkomi enwe bia obi di sika hye aka obi ammo sika di ahye no ne dem ne fie aka sana asase tie but David say obeye ye no ohun se asase won tena so da medofo ba bia hwem bia emma adwuma bia wo ye sika bia ba won nsam na emma wurem fi wo kra sorry eni afefe de achipi wa asase so afefe de do na no 99% e onyankopon achi wade unwuya ye kan waso asi unwuya mesi oni eni oso en ye kan sister waso asi on ti ase da Debi ba wan kasa bo hunu se onyankopon ti asefo wotena ase but woti ase no wan tena se de onyankopon eye otemuafo no ne bo na one ma wo se bi se nipa wan kai wo ye boni ayefo obekire wunyansa papa e kasi nso ye maame me ankasa me maame owo me na otimi ya ade bia oso wo bo so obeboa mo wankase wo hunu se wo na wo ono omo mi wa wo me oso obebo mi ama obeboa mo wankase wo hunu se wo na wo ampaso oboa utu so ampa ono na wo fe so bi mejew omo mo gina wo nyina nim so ono na wo ntu oboa wo obo na de obo we de obo wono kwa de mpacho me hwese de ne tumi ti a ahom nyina abre ne ho asema no nti ada ne dura ahomoburo ni ba bia obie ne ho ye ntemginafo bio temginafo ne Kristo Yesu akwanya ne odom wode ato a ebre nya nwuye ye be hu sede no NOKWARE city temginafo ye no wasoma me mo nchen sisa be se entade aba emiemie nipa na ese efense source no entade na aba na ehyemo asatade nhyemo no munsumo wieye mode munni asofo na chi no munya mo wa yefe o shatade atade na miemia mo sa na mode nam no afobu aka mo dada o seye no atwia fam so awie asama do pono bia ma mo mode munyi echenye o ka so di fo dwa be de ma bodam wasoma me mo nchese mo akwam bone wo shatade na miaw wo shatade wa hwene drum wo shatade wo pieto drum awura de sister wo shatade yire wo no fotan ayawra wo semo asofo na se nyame akwai obi epenfa so adidi adifo na se nyame akwai obi epenfa so adidi afobu akam nso mo dada asomafo atrofo na asofo atrofo mon chasser sou mobna fa pe mama to na asase so mon chasser sou twadwo mon ko be de atomu nuanom mon ko asama do ko be de atomu nuanom ona be ye nyame adwuma sa de mo ye ne mon ko na mon ko hwe omunya akonya asaba mo amama nipa nyina adane nyankopon ne matuatefo munue osime krade onyankopon bechi no asama adonsem na obechi me owieye no osese obinya ne ho a nsuro senifie ni monyamre doso a nsuro na se owu a ore mfa emu biara nko na ni monyamre nsani nachi awurade oti osi asase so emo obi ye die nya onwanwa
emo bi yedie ma ha ho enem wa asase si mo won krofo a omo hye mo nkura asem bedi ye beto do be ka to se onya nkwa de wunni bi do be ka to se ma okra so hia odwene okra ho kakra no wunni bi sisa brother wunni bi ofa wunni bi manager wunni bi te mo nyina mo nenam se de mo amope na se de ebenya bibi adakro pe tim ai se boro ankora bo na wada ye fense dadom ana wo kasem foshasan wo ye ne hwe anyeye to se so obinya ne ho a ensuro mane nya hwanwa ale ti no kasa yedie wo ye de obeja na saasi so yedie eye obeto wo ye dai obeja ne ha obie no obetimi wadu yedie beko oso obi fie ahunya doso a ensuro geti na onyankopon na mso kan we nyina obeso o tere se asasi so ma okra nsombo okra nkwaje ehia oma ensini bibia ehia oma ensini bibia ehia oma ensini bibia okra nkwaje okra na onyankopon tem edie se de to da ye bom modern dwin se edie ne ye be benya ba bi di etiato ye bom modern dwin se de ne ye be ye betimi atukwai ye bom modern dwin se de ne ye be benya bi ye be kata ye ho ye bom modern dwin de ne ye be ye benya bibia dini ye bom modern dwin se de ne ye be ya ye kra benya nkwa eda be amekato se abraboma ye dwin se obeye ni ya hwese de osi strage ni se de osi bre ye de da fom na okra nkwa je ya kato se okotena so de dem a eno ano no unya asofu ti bonko so a honhom fitu mu a no mo so aka tro se ye fa ni se ayi bonne de matoto saa nanse sem no abusuafo asofo wasi to obi fia honya de do so nsuro owu onfa bi mu ema yedi enya on se wo anya bia waka achi de wo anya bia waka achi se okra anya nkwa ye wo anya bia asase so odifo adwuma me ka to numre wo anya bia waka achi ene se okra anya nkwa okra anya nkwa e pa cho waka achi ona bon se nipa wu ase woda so ti ase ona bon se nipa wu anu onwu yi ona bon se nipa wu no da mo che ne ye pa na wantia o ba bia afedie o fa ni nyanya de mu a wote eye sa ne tie menu aba ha hu so de to na mo ne pen kwama okra o so obi enya ne ho a ensuro ni fi ahonya de do so ensuro de entine se wo ye de ya dakro ma won kwan hia o se afa nipa no wu a sa no mani nyina eni wachi eye no kre na no mpanyi da data meso wu ye ya fa president ye ni nachi no ye president wana net so wu ye no ade kura nche ne do mpanyi mahama si so nduwo ko wu no sorry ye ko sie no onye president biem wu a untime mfa nko ana sanke de ko akakwa ame nkroma mo nkese ase de ko ye kasabre president ni ho ate se ate Ghana akonya bia wo hini bia di bia wu anu anasa ansa ne be ye wayi kura no mese na sa di bre na udi ya sa agya ma obi ti wo ko no wa mfa nko wani mo nyam kro no eni wachi da abela da di wachi we minister wa wuyi mesi enni ba na acha na otwe mienu ye be yi obi foforo ya mfa na sikwa beka so ye atin ho ahwane de nesi so ndi ye de wo hye adakam ne ye de wo kwa me pa chawo wo ko no sai ni munyam na di wochi aka edie na wo ye wo ha ho asase simi so te so a de di ka pre hwehwe akira kwai aye wo kra nkwaje asase so nya de sa wo etoda wa wi ye ne ode ne ho ma ye kasa si ade obaka se bia wo wie wonsa wo ye sei wo pro ma wo pro ma nti eso ode e pa chaw e bia nkrofu ya enro mu wuye e bi mu pro ma awie mo nsa but simma bi wo fra asase ne so ko asase so nye desa hwe Kenya plane ni pete plane me se plane banya plane afro no obi obo wa bo so te plane na o te na busu afro akoton koko obi aton ni fie obenya mo awura na enafom no wa bre enso so akoche wo ahwe omawu asasi so bedofu enipa o ye day you live here me wana so because me ba 1 hour
aya oden so betwa so ma prophecy na na make say afi wi Israel yakopon na mo so say afi etwa mu no nipa wi but we so nipa be wu pa ebe sena afi etwa mu no yenkoti yemra sisi amen Israel yakopon na mo so say hwe na me hwe no ma hu se park e boso bono emro no so park ni bi no na osihwe na mehwe na mehunu se enipa etene ko park ni so nipa etene obi ani kire nipa ni kire park ni so saa no mo kro asema kwade na hunam so wura mehunu se agoprama na eda ho no nipa dodo na ani kire so no mo koso no se hwe na mehwe park ni so sei no you say ya did that ni passa our park in so nipa ya did that ni passa our park in so asuma ko hu dem so wura mu say nipa ya did that awufo bebere our park in so o say no kure wo hu na dem hu ni say si ya did that obi wa ha obo say nipa bi gyina ho no mu su ni ade da obi no original no mu so obi esu ni de osema kwa ni ohuri afi etwa mu se de me catch us nipa be wu asase so no afi so betra afi nipa ebe wu ama natra obi e gina ne de ho park na goprama no so ne osu ne de obi ntwa na ni hwe obi de osi 2025 said ya fi etwa mu nipa wuye de me na me ho so me ka kire wo no afi wei e betra de ye na ye di ye ni mu owo be bu nka masasi so owo be bu nka asasi so uwo basa izo nyango pana muso wase hwe na msa hu se TV television esi wo sei na nipa gina so ro kasa no mu na hwe nipa de gina so kasa no mu na hwe asima kwa dio huni mona yedi mo ni mo onipa nipa limu no obewu mpofre mu onipa nipa limu no a nipa ni ebema
bema enipa ne ye bema 2025 year yes me owuo weyewu ebe doso Ira Yesu wo humobo Amen Ose utia afiwe na yewo mu no 2025 owu ewo mu no doso owu ewo mu no edoso we enkomhye be bosome num ne o Satan na Righteous TV ni ho na Righteous TV emai be bosome enum ni osi afi 2025 nipa bewu edofo so ka ho ebere ne wahunu hwan ni udifo hwan ene udifo Ndizo nyakopon na humobro basa wode maame no mimi de mehwe de ena na wonam no honhom so da di kire me a mehwe ni pasia ne nipa ye mmobo yenum nyina mohwe kafi se ni pasi wu we sanom enkomhye we yetwa so ka bo nse eboko ya ekan kasa bi se afiwe enipa no yenim de oye kese en de oye ketwa akese ne ketwa nyina bewu afra na de ntia kasa asem we ne yese 2024 January mu no ka tem se enipa bewu ne nipa omuwo dina kese ne bewu nipa omuwo dini bewu o sa 2024 no ena 2025 no so de be kan se nipa no emfa no de wo dini ne de wo ne dini nipa nyina bewu afra hwan ni udifo wa wo hweme hwan ni udifo hwan na ekire onyankopon akwai hwan na so nsado akokire Kristo hwan eni udifo obisi difo bi ye ni hobio ka kire so mo to ate ka kire so difo agema se ate aso no mutim no ate se no moto kete wa ate no eno moto afi omunya na afo mun sha se nkope Kristo achi kwa no mun kwa aso na se di ate no moto unuma difo honhom unuma difo adwuma unuma difo akwan wana si difo ni hobio ate na woto ate brother ate na woto me na me ka kire wo Righteous TV ni odifo adwuma Benjamin ni anumrei Righteous City na metie ame ya adomo a omayenkwa a wankunya se de ne bo hyete a afiwe isa brother offer sore ne pass ndwe ma okra wo to anamo hwe odifo adwuma Benjamin kire akwai eboa okra ebeboa oni padua nsemu a wafi mu ne doso eno say prophecy pray die onse eteto na mapon asore be se mapon asore ya metete wa be se mo wanu be se be tri okrokumu no be mami o be ka se papa last time o kan se pray be theater pray be theater yesi Ghana pray theater ampo ansa no mo ko prophecy naba ena prophecy ni so ba na e kan se abibi man pray be theater ma nipa wu yesi no bi theater Ghana bi ene bi theater Kenya
why no difo na se me ka to se onyankopon se de emu nim ne makon bone ni a ende o se santi me yetorofo ubewu bonim na obenu hu na bebo midini wa asamado isa bonnefo tena bre ni asamado David say erade bejime me kra efira asamado nsem ohwe na bra bo no ohwe nnwuma na ohwe ne no ye ya onsem fata ho David tiase na ohunu ba bi owu obekro onyankopon ahenim so obenya asombia akobia o tiase yese ohunu ele bia me ka chem so difo anwa waje me nkwa dada ama me nkwa menwuma ne mabra bo nya menwuma ne nya medwuma no makwai masetena me no ye ene misuban ne kire ene di me ho adanse ena ma sa bo hyere me nsaka yame adom china ebeto aso odifo agima Benjamin ni numbers ni guase no so opese omo kire akwan ya fa number no na ba bia wo bia free omo na obekasa no match okwan ni no timi ne machia Righteous City odifo agima Benjamin ewo Kumasi edwoso echen kurom Kumasi edwoso echen kurom se uduru edwoso a bisa se echen kurom woy on be cho se ene wo ho no ze wa pese oditiri mu de kakra afaka na mu de wa besi won petiri mu de so a ho anante bra echen kurom ento faka no a ana uduru edwoso a se shi mo beso bia edwoso kurom beso bia se o pe echen kurom obia be ka cho se echen kurom na wo ho ezo ugina dwoso wa hunu ena wo echen kurom so hunu dwoso ne se ba bia metie bipia bontene se pa me hunu dwoso sanso no obi so wo dwoso a ugina dwoso no nso hwa ohunu ba bia me wi sa na tie ndoduru edwoso a bisa se wo pa echen kurom on be cho se ne wo ho no u ditiri mu de kakra faka wo ani tiri mu da nantebra Righteous City ya kosiada ukuada ono di fo adwabehia de mani ya okese na okra nkwagie eno ma de ani hunu nyina eye betida kuro beja ho akọ de meme ne wo ye prepe enne nro obi mo aprenya o moja ho sima no hwe hwan ne batwemma hwan ne de owaso de wotiri hwan ne batwemma hwan ne de otekasa ote ase hwan ne de owaso na naso tekasa na naso nsiye hwan ene de owaso de ye nipa kikiri de nyina sima peda kro pe bi no oja wona akọ afura asase so de fa nomba no ne no mon kasa na on be kire okwan no no timi no difo adwa Benjamin share o Righteous City koso anso na hwe Righteous TV ka kire unua na unua so mfa na de ento na ontie bi so nyankopon mo bra onam ne gye basa so sede no nko adifo mi odifo mo se honhom no de ama me mi odifo ali ahom no de ama me mi odifo aza ahom no de ama me mi odifo Yeremia ahom no de ama